the men say wadaje komo ketewa bi na mpese me udi se bu o gina hono yo ba bia ho fepa ma hwa wo danso dudu bripi na me bisa se o si wa hono oni be me bia nhihye ho se de me kan wati ase atakra asem ben so ni se me no bi sise ho me no bi sise ho de nka wo wosimusi enu no ho hia me so ho brinya me da twene ho bibre so kan pese yen shaahie ni shaagu ni bi so baby adu na kasa anka grobe no sen kan pese kan me no hihye ho woni me kwose hin oh sen ka ya ke ye tena se be ma ne oba mpran twen mu atakra mesrew san hihye ho ni mpran twen sam no wada ma meni nye ho ena me mpɛ so sɛ me no obɛhyehyɛ baabi a me mpɛ sɛ me no obɛtwe mpana mpo oh binya what I say ene entwa to binya titi ya abotre ti unim odo asem yimuna sa enti esa no wate wanim so ada me nye ose so be mana dia kromo meme wo hono bi kura bi nromi so binya me yo kamo atakra enfa ho tutu bia wote ho no enye se bia ho nye fa na sa wonye be ma ana me kromo ho no ememe sene wo ana wo sene obi ewi ase odo enya ho fe enye me ye kama enye sika odo wakomam me mpewo deputy ena me mpenso ne wahyehyɛ ho ma enne entwa me mpese ma no betraw na me ma no kotraw sese ya pe eda ebedi kan no hu se asi ebia na mambu se de me hu na me de ebuo bi ma wo no me mpeso se ma no betraw na me ebuo ma yentem twaso ya ti misro wadaoma atakura me se twaso me enne entwa to me me kan nyina se aya o sa go na me di won me ni abre me ni bresem me nne enye de twa to a obefrem me agina baabi ana beba mpapa ho efie ho na de meze na brenya mpese me no hihye baabi na me no di nkomo ma saa adwen no yi ifiri utirimi me ho adwen na ehye utirim ho no ene me no betena me no be ye wuyi mpapa wo ye me yi dada why taso me se me hey titi me yi ni oh benya ba no fashion na bufu ntem sa no kwa me wate mo me to me dwene me ho me peso be ko fa asem bia ba sheme arere enye be ko te brenya se wo brenya wo do me pese wo ne me twetwe mpra ye hye ho me ba hasem be bobra mama se me twetwe mpna brenya so ai me pesa wo me to me dwene me ho are edu no hu enti oso me nim ene se me di mi ka me be bo amane no wo ko fa be fa asem be hye me sa brenya so pro ai Asambe cry. Ebo, usi benya swapel. Takra aje adwini bi wo wad be me afoma me neja se wo kama e ka se ma che osusu ja na wo ye isa be je tele ni. Hey! Atakra! Adna dia baba se matiri makuno. Hey! Atakra. Hey! Ana ka de kire no atakwa na wo ya na wo dwene sei obe ka se ma che wo ja honum sei me onka hwe se wo so pe wana me se onti mu ai be na de ma me dwane aba me se me ntimi nya sa ma kro mu ase me asamwa oyo babu no afi no wasiso no ho afi wo ha ano no aba wanim so pe wasem odo obaso no tena me bo a e akonya kese ha moni na ho ne bi wadwene mu wani wuni baako mienu ayene de ne tokoso a obasika kro betima bi wi ade abro atakwa ha na wo ya na wo dwene sei me dwene sei na yo ade edenti ne wa na se wo kasa dia na sa dwempa ni uti adwempa ba biem na wo pe se me nya na onkofo papa atakwa den njanji asem wo yesi me nua no
metumi ka bebo na adwena de be ma me se me ne nyen nkofo papa sika mamre me omono me nua no hwebra ya bre wo mu ha na konya kese o ya ba na ye onwo ma de ne ye pe sika wo sika nanso ye mfasa kwan so empe sika na nanom nhira wo de wo so hunu no sika de fa kwan papa so edi nya na mu na nanom afa so de nhira wo se me ni ne ba enko ye se no nwe papa sika ene wo kofa no nwe mre wai se me on fa pe ase metu manim ana me kwa no honya makono me mpe no be nya hu nya wa makono me ene ati wo de me de ye na hu de wo ye na fa bibi sisu na me ye me mpe bibi ni na wo de ne sa ase me kwa ye ne ntamo wai ya ma je ne nkom Benya. Bitimi so bayi wani aji hanum dudu. Wampa anka besrami a acha nanu nansa. Wozi papa mafimi suwa mese mesa komi suwa nchen. Nenso wo mayi widie wa cherodo wa bra unka so afi osuwa. Ade. Papa. Moni bi eni ho. Sana mafio na me ba besra wo. Enti se maba na ha me de na maka ha kakra. Ade papa wo pamo me ana me wa ha no ani nje. Amidoba. O ka se ma merehu. Mimpamo de biarada. Nenso de nyina wo ba eya wo nche enti we ya wachi no eno na emi nwa kakra. Nyisi bia me pamo. Mimpamo mfiri mi nchen. Papa, enye bibia. Me so wa fimi de. Se wa fimi a sa na me so ma fio na me wo nchen. Papa enye bibia me ba ha me pese me che kakra. Na me didi apotonzunu na me ho ye fe. Na me kwa me so ehu se wo hwe me yi. Papa boni bi eni wana. Papa dwanjwen fofra ma me ana. Oh me, debi me nwuna adwiri bia ma o. Ade, me roba. Boni bi wo tim ma me. Debi boni bia ni mitim. Ni mum che na wa che no. Ena ma me bisa o sa, anyisi bia me pamu. Why? Boni bia ni utrim ma me ane wonso. Boni bia ni utrim ma me. Mati debi. We dey. Am pesi na putonso na. We peni bia. Prima. Ade. Dasem. Mas me confio, você me qual condição? O qual é na área? Me qual é me tinha não se papa para me chuchou sei. Sublo a casa brunga se peteuso. Ah, sei na o kan. Me papa me soro tete. Hã? Me nem soro tete. Oh no. Se woni na ko di niam ho se mo fi odia. Obeti on se sebi o ti ono ne yamba. Debo se makoyese o. Makoyese o. Nese tiano na mse me chuchou sei. No. So, eno bina me ka papa asem no. Won, we me koye me koye me niam ne sesi a mo se o sei no sei. You say wa ni mo. So ti so ko fi ono. Wan koye hwe na so wadi dinate. Asema no nya. Me makokoto no fi o. What? Eno an say na me. Wo pa so tena me me ni je. Asema nya abotre. Asema na ba nya abotre. Asema nya abotre. Wati ewu de wonti enkwade. Na so ntu fiti ewura fi a wo chi aya papa me hwe aso mesi no wo ye. Tie ka wakuma tu ye. Na de kofi. Enwumle wo betemenka. Why? Me kofi ona me koto me papa no wo. Ha? Timinko. O de kofi. No wi a wonko. O wi akwai. Jena da. Maba o. Me si twa so. Ah. To se minko. Kofi, wo de kofi enwumle. Ma mi hu. Why? Me. Ade a me ye no fi o. Ade a we hwan. Me kofi na wo ka se ma anya sa. Wo se me ma me papa ohun se bi me ba bia madu me nso bi o. Tu wadwi mu hasa. Ana wo ko chi. Na me nkomachi. O se metime ben machi na mahunu. Me ma dwe na mu ha na ene de. Wehu se bei ahia okwantimfia ka che sisi na mpapa ai seti sei no kuntu sese ukobro papa nana ukobro no asem obegina ha okan edi na kire se ye nokore ni suo pa na areho wo nani me kire se asem wo kan ye nokore no ene de ehin empanyi si asem ni adanse etwa ho baabi ne de ya adanse de obeka yi pa de na kire se asem efiri na kuma mu ne na tinkam se ampa ya na de amana ye ne ya eguguguguko kwai Eye na wo so ehun se ye kasa. Yes, me no nyina na ekufio ye kwa no kure bi ewum bia se ebi. Abufu we me nu achi nko.
No akọ kan kwase asem. Na de ni mu kwase abeka me. Na wo boana. Ma wo sei. Bre ho ase. Wo hia ba. Nti wo de kanokro. Wo de kanokro. Wo de fa ne se fa. Wa ka ma te twa so. Ade. Twa so nso twa so ana. Ade bi ho so mo adwene Oya body ho ntem. Oya body ana. Di manim. Benjijiri. Listen. Ma me twumwe. Wodwe no ho kra wonte na se. Listen, why you na why you trying? I watching it trying. I was say. What my free man worry was saying. I don't say ka say. Odi ohun osin. Me die, me fua na so. Wo free ma yesi wasiwa. Nti oso utwa hukunu. Nti de ma me ne ye ne kwa so ano no. Na wonhwe. E na ano kra say free ma kwohwehwe was saying. Na jumo papa di no no won. Enu ano no. Free ma na nkasa wo pre. Obi yesi wasiwa se twa hukunu. Wo ko pebe ma. Me den ka me hu ye. Kraman na kwohwehwe dompe. Na we de dompe na mu. Kwohwehwe kraman. Boy. Frima na nkasa no. Ma me twumwa. Me nsuro na me kanka. Me kasa ma me bibi hyene ni ase. Na de wo ye de me nka ne sai. Wanwen. De ma me ne ye no. Ne kwa so ano. O sai kra ne hoje. Yen fani no. Mete ha. Me yensi mesi wa bia. O mepe me. Ai na me so me fa na me nya kama. Unya odo obedi wo. Me ne abre. Wo de be wo so say ya me so me de be hia no. Hie. Me nya de pa me mpe wo nya de. Unya odo obedi. Odo on fa na foforo ma me so. Na fa nko fre ma so. So wo hu. Ene wa fa. Me de wo hu me ye. So wo hu me ye pa de anko be be me. Yo. Odo hima. Me nya odo abedi. Odo hima. Hie, me di bra no. Me die. Pamenu. Dia kono. Ebresa ya. Ntiba kunina. Kuide. Ngam sanu. Nfikwan kwa ya. Nkweli na metini. Awen. Yes, awa. You hofo. Onye mashine. You hofo. Metini se on. Yes, ibia na Japan wa baby. Mo bi hu. Ibia na wa nkofa na hoguno so mesre what? Che, papa ho na wo de. Me ka so odwen sa abo bi mpo na e ba be che wo. Abo bi de mi nso abo bia. Me nso abo bia wo na. Mi so se bia hwa na. Me ko hwehwe o. Sa. Na me ye dwuma kana. Du ha me se popo ide. Me kwando mantika kani. Asamwa. Mintimi na o. Wo andwendwe mintimi na. Metina bi ase bibi ye me bibi hye me so ase me ho ye me basa wadwun ba metrim pasta me nsori na me hwehwe ase me hu a me ni be bo so se keke na me ho atom se me ko ho hwehwe wo me hu na me se me nante bia na wonam ha baby ye adwuma be wuye okrade ntimi nam entina wo ye wuye na na mo amfa kwam na me ho kosori ya na me de ye de Asamwa fa me ye de wo pe Who they find say me jina how they find you fa who your cra me ye nam we me ma onye afọ Samwa me my issue when you see me huru moja wo me muni huru say ya me hu na bibi ye me say me sorry na me nte won kan na me ni mo hu say ya na me hu say me hu jira me no so de me Asamwa why ade ya benya unim brafo me ni abre mama tia se ko ma brafo uni Koko yibi.
Some women pick who their mamma in a media the dead. Into Pasakama said you see who run from Kakawati. So, but dear finance, Somewhat, me, me, who I am in Casas. me, who if it's a can send baby, me, no, didn't come up with me. And I somewhat said, be me, who know fit. You know about me, who for one. Pina into now Casasa. Maybe I'm near me, who near foul, be our pet, maybe I'm near me or bar pet. Pina, I don't know Casabam, me, Rosa. Pina, it is city, city. It also be so for. Bema Sebi, Obecas on Pel, no Sabino, a baby on some. We have Oba, Bema be a so notna. Dear Mem Cassa, what's it? Now, dear Tiana say, you say Nipe be a war. Would you be so and so? We see Gina be a this a 2 1 more. Me no message, and I say, person an animal bore me. I miss so much a answer. Me ye maase mo anase me ni obi betina se me ye enu nti na wo ka na ma ye din no sebi me ba se me be physical komi krom akobobra ma maase sebi me ni oba betina sebi ni na twetwempena enu nti na me ka se nya botre ma me ana se ma me mfa wo se me nua preko pe me nua je se ekwan na ye ntem kra me do na so wa do me se nua wati Mr. Somewhat, Pina, Branny, your money bed, and I'm a boy. and Tinisawaka, sir. Mate, oh, Pina. It does so what must what it said, Missy Powers, me pause, Missy near. Me pessy be a bayo. What's it? Pina, so I found me so near cross any over time and back. Bring ya. Timu deni ma. Timu ya ude. James over Kumede. Someone, huh? A family penny. And I prefer you. Hey! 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 Sakura. How this is James say, Ade? Ah. That's it, can you cry? For content, myself, for content. Asama. I don't know about so. The my be out of fetch me. Why, Miss So? Why, the patcho? Ah. I'm gonna be a my be a fetch me, Miss. Why? Na me den how the me. Oh, some make why, Miss Patcho? Why? And now, why be a minimum? Me be a Miss. What did the makers my be now? I didn't know me by no so now 10 Musano. I may be now, and also as I was and for be semi classic. In Tiamu. The Americans is a my be a next show to my audio fetch me. Ye nipa why, Miss So. Patcho, why? Eh,
Asamoy. Oh. Omono. Atakura. Bokori. Boko. Ai menu. So what? Nada na boko so. Yeah. What do you why? Oh. Brinya. Samwa. Ina ko ha betina mo sa de ba sem. Ha? Bi ha wana. Samwa me dream. Me fa me ho adwen. Na wo de ne hia wa wo dwene wo. Wo de hwi hia. A wo bisi ya mo bo se bi hia wo abrabo mu dindindin. Brinya de tiene se menya abofra. Minima de kodi ti a betina ha wo dwene. Brinya de also hu ni se odo ho asem a wo ka ho asem. Brinya me makoma mo fa de se bia me no wo. Brinya me do. Tiata mani boss. O we kra ha na me do. Nanso ni pe bia na yididiko. Se be ni pe bia wo hu ba bia wo firi hu ba bia wo ko. Inna busia me firi no. Na me so sebe. O papa na me ne ye adwuma. Sebe obi a obo me pa me ye adwuma ma no. Na me be fa ne ba no atena. Ebe ka se me dufuru pe kra. Enu tia. Ise bia me no me to. Yes, Samwa. Okay, more thing. Into odo ma me say. Odo Na want me kan kire me. Usu mi papa. Asamwa, me papa de. Ehun say how say wo se ma kan bibia chi na won so wani wo mu a. Wo beka sem papa nti wo mpeni. Me papa bebe medui, me papa me de be ma kokko kire ne say papa be ma we na me je no. Papa nkan hwe. Kesi wakumu muso domi. Na wode ate. Do na so mi suro. Me ba pe do yi. China ko na ba hwe madwuma. So dwuma nti na me ba kroma. Aye wa adwen na ye wosa. Ya Samwa. Brinya. So kemi. Do na so papa nti. Din. Ade. Samwa ba me ba ko. Brinya. Sisi. Asamoah. Atakura. No mama yem shi mi sei. Di o ti e ye no. My head.